Mama in and I be top for one. John. Or some really ye and this year transfer. Yeah. A diet net to permanent. Yo. It was saying in a cocoa janty, this year transfer. So now, sir. Yeah. Kumasi for so san, a Kumasi so Montrance. John. Kumasi for so Munamoko. BBS may be so see a bodja and answer were free more. Me, I mean to me inquire. John. Me and say, I mind and we and Sumakumasi Nibia. Me, I was or mine in the Kusima now. That may dear toss to me no make us say. John. Nanan more and she what that or he knew or him antem efa and she share bend that was here the mawo. So now, a book of funeral catch us there. And I'm your mamma. 8 years. John. Sanya mano bema asumdua bafie. So sabi akonya bi wo ho na bibia ni ho am. Akonya bi so wo ho a bibi wo ho. Na akonya kura bibi ni ho sabi asase da ho. Ni nyina no e de anhihye ne ebeye ebehu ze bibi firi mu ase de mu oba no na ne banso afa we. Ansa na me ye anhihye no. Yo. Nanan mu amanhene wo sem yi nipa be enum bi. Yo. Na wo mutanse ne ye committee na amanhene ni nyinara. Yo. Omu from na de wo mu gisi ye ebeye yie no. Omu ni omu nkan ye ma me report na me hu. Sara na ma no nso. Yo. Meyi nanan mu amanhene enum. Yo. Na omu nso ma no de ha wo mu nyina omu nkoka nche wo mu ne. Omu wie ni de ba na mhwe mema de na mhwe mema de. We nam ne na mata se na mema no ka se na ma no ka. Se ne ye no be yi. Amu a me de be hya mu nsa no. Me de dabe to so boso me pepepe o se obi awie. De be ya. Ye be hyehyɛ ama asomdue aba ba. That asomdue aba santmemu. Kane no na enhyehyɛ no wo ho. Enne na eba Ghana nti ne aniti nti ate afa so. Na me yi wo mu a ebe pia mahu se ensase na wo ho, royalties na wo ho, de na wo mehu no. Ni nyina ye e de asomdue ba kina no na ma no wo mote ho a enye se sabio service be ma ni ho a na de ogiri se enye no on ne be ma no bibia die nti se wo on fata akonwa kura o se twinchiram de be ma no de nanan monti ase ne se akonwa sam de se ba se oti oni oba no ne te so nya oyire na na ne te so azaza de mi hunu ne se nanan mu bi fa ye ka asem na ne ayire no tim ya me sa sisu bio so edan me ka che ahima afo no se sa asem bia ba wo mu ne ye bantam a asem bia ba wo mu ne ye bantam a wo mu nwene se de di ka se be ma na ye den a me ba no no wo ma asem no pia bonti akonwa no nana mu gu no ho fi enti na ye frem abata no bibia munya abodu edura ye beka na asomdue ababo abusu apanyi wo ho osebasa abusu apanyi wo ho mo na mo ya de hye mo nko na mo tra dem kama ni twa nkonwa so nya mo de hye enti mfa wo fi asem nko wo pese o de sika ma me mfa nsuma empanyifo se e ma koma no wo de za on pese o hu na ni kura fra abusu apanyi no mfa nkoma no o mpanyifo ma no ma me ntam sana wa bre wanso wo ho na no wo bati wa se wone ne mpanyimfo odwena wonfo anu nkotum wo bati ne na wasem ono wone ne ka utie bi na akọ friends we dey ba ye dey say ana wote okra opim ne se so mi enko na eche wo ato so ana okọ na ne na kana dem e nyina ya asantiban hyehyɛ ye da ho dadaada akonwa to a ohima na yi nipa oyin obeyi ena yesi efri bia ba se oye wo amfre yen sane ne wonim na de hye kan ne asantima mi fiti ase ne yankosra akonwa o ton ne ena na ya afefe de na mo ena woima no kra peso de ma obi anu ene kowe ho kosre no mfa amfra awo bo ni acheze ko na won fan samre da bi oye na dwene oyima no na sampe ye si awie bibi awie otase no na busu apanyin no ofre no se ma dwene sam dia konwan be ma akwasi mensa abusu apanyin wo ho asem ka edam no ne ohima no ka yo ohima no ka no wo de abusu apanyin kan so wo abrowa se to asuma wo so tie
abrowa etosuma na so waka ade abon se be bunu hu fiti no kosuma ese wuti eni se pia bonten na wo so aka se ne mate de wo kan me anso mi nimti ne ye yan no ma me hwe foforo nyina mote dem na se ne ye hwe kodwo manu nso hwe na no ye kan nye se abusua panyi de wo mpanu nti na wo gu no fi akofo ya ba dabi ni nyina aka ho ne ma hensam eyen dede bebre so hima wo ho de abusua panyi ni tumi hima na na adwene keke na mom ta de wo ka no nto asomu hima no babi ogiana no ana de ofre no wo mpanyimfo no mu ane jase hene se kwa no ofre no ka che ne se nipa we manya nti fa no mpanyimfo no mo nche ya adwene o mo kọ no mo so kwa adu ebebo bia etia bema no mo ka che jase hene no abebo ohima na mane oba na se na ne ju se ne efre nyam na me ne yenhia osika mo kan yi o mu chechem na eto asuma na afa ento asumu de na wosa mu chire de nti amoboko adu no we nyina nya za panyimfo akwadwu obisika ne ya gina ho se chinchira ye mpe we wabra wonya ehwe mo ye sa na mo kogina fa se chinchira ye mpe wabra kwadu no entia no de mo mo de akonwa beto akono no nyana akonwa achiame ema no so ye yona no doso so yona no doso sanze bi wo wa ne ba no oni bi kura na takuzo wo be ye yona sa ma ne ba no kura se ne ho aye hi enti wo mu ne ye ma no ti wa yona no ma no so yona no nkofom entankase se asem no to ho na unim wabakosem se betia enkoka wa akonwa ate so no unim wade hyesem a enkoka sanza uka obika na aka de awem a wa uka na bebo eti nipa nyina na nanmo mu amotin konwa so obi a wo mo nhwe yi ansa sanza ukoye wie na ball ya nya fe na dibi Otumfuo ada ma dibi dabi waka ntankase a me na poko a edima eba ye de na mutuma na ba ye sabi ye nya nipa na fe ni prince amakom he na dumme amakom na dumme ela ma no ba ye ya no abrimi kro no na enen kransa ebe eja amakom ni wo ho eja amakom ni sa wo fa se sapoma na ade ma me ware ye eja nya na ade sapoma ma me ansa na me ma ne tira mbe ma sa no wo konkransa sa no wo me wo ba fupim na enyina anka eyesa na me kan tanka se ho asem na me eto ho dia se to ho dia wo de dwa to akran fa so eja no ne ya kan ti me chirema ma obi ahu eba na entankase ebo obi na wa wasori akase we de me bantankase de mfa ni agro nso eda no ba ku bi ba na o madibi unam se eja de asem na aka kire eja ko tase so na se bu na ma achiamenti ena de edibesi ana ya hwe na nsema we enu ya to aso me hwe din no na nan ma ba hwe ensemu se fa se ahine mane na nan nchemu no na me didin na tudwa na ma no so mayi wo mu kuma se fo so me ye musa that's a royalty na ba ne yakase ye chemse no ba ni a letter commerce to lands administrator ya tiska no ho ne ye dia ma ba we mesu nsam no wate ama no be fa sa senso e ba ha ya na ma me ate wa ton dada no be ba betu eska na ma ne ye dia ma ba ade kwa me ye so be sisi ma no unim azaza me kwa me tie ye ton wie ye mfa ma me ye mfa bi ma me da yasi ni nyina ye me dia o fiapre asase dodo nyina ye se me dia azu ye ton near the crater na ba fe obehwe me crater mu 2000 cedis 100 cedis me boa na ono sa na tebu me be dia de be pim na nyina asase sika dia me bi 2000 1000 250 2 ena sise book no mu ono sa na tebu efia dodo nyina o azu ya se me dia ho na masan ni nyina list ni nyina masan ni nyina na bafo kwa enu kre se boru bafo de nyina ba ma me sign na asasi ni nyina o yase media eto wie na de oni akwa mu na di krata no bo oni akra ya to ama na di krata no ba so
ana me hu say me office for no so ye bobo no a nipa ne ntimi ntua ana me ka say da bi de so ohin na ton awia jiska no dia ekemu 1/3 no de ba me ye lease no wa tu ka say o sa agi no 1/3 na wo tia no me eti mun san chem miensa 1/3 no this what on say 50,000 no mu chem 1/3 na nka na oso ni akrotua no ni akroniska and am say wo mun san che no mun so 1/3 ni ma me ba ko ni em fa 2 san che no na just one hand your afako na anzan masin sign so we are for ni office for no behwe na say no hen tete na 100 plus na ye hu de be mo hema no o hen no so afa na de aton na ponte hwehwe me e ba no ho ajame eti wonya ya chicha ya ebe ya wasu ya fi an do shi ya eti do mu disa ko na so ya amoto me ba bi won se afi ewu mu no se pe de mu no iwa se ni na e ma su biaba